Otu facciamo. Aya penyi adwuma ane wakese ba penyi. Wakese dikura ko nyane toy. Na wa haya miensa. Nti me di friwe so na me da babus. Akonya ne toy na oba penyi ni se oba besi akonya no na abranti afa ne adwuma esre yewura ntam kabu ne so se wanfa enipa na obeyi no ani afi wono ne fie na okoyi free ono ne fie a oto yewura ntam ana dia toso mienu aso osre yewura ntam ya jamfia se yewura ntam kabu na akwa so hene so se wonim na oba panyin no yini pabre no na ogia oto yewura ntam ana dia toso miensa so osre yewura ntam ekagu oba panyin so se onye dehye ewa akonya no oba panyin so ade boso se oye dehye ewo akonya no nananom ye ebeto yanim ama ye che wo mo gedua se woni wo kwaso waka yewura ntam na wasre yewura ntam aka eno ye baako first one okokagu muhima no so sabi kwaso yene ntam wo wanka no beka yewura ntam ana kwaso yene so adia obeka agu no so no ana na kwaso yene dia no so wakagu kwaso yene so emani hu se wontimi enka yewura ntam nti eno so ya che no ya chinde biama wayemu ade nyina ana last one dia wakantam no oba panyin so de boso se eno ya adesem won dia boso am mayemu ade aromadibi na ya first one dibim na ya de brain yewura first and second aya chimo mu de bia dibim na ya de brain mayemu ade nyina ewi I'm not so libya. No Omam kanta omayemu ade ama ya bibia Why no idea? Jamfi ya jamfi no ya jima ya jima ayemu ade na so hene so ayemu ade oba panyin na ye de dia ana jima so aye de dia Jima avoka strength ta se ta se ko ni fi di fia o to ta kese no ko na kwa so no so no ba panyin ni pa pre no a o je o to na kese ana sa ko kan ta se ko ba panyin so se be bra o ne de sie e no ba ko yi inipa ana panyin bo se me ye de sie ana ko enta mo so na mi no ana so se be matches de bi an se ni na ye enta no tem ti what my wadi ni mi ni na o we ya jima right isi akonya dipra akonya rakase ekro ana abrantie ya jima koye akoka chenze se wanfa akonya no ogosre but ofamra wo mu fie wani afiri ono no ho no koyi free oba panyi fie a otu ye rent anu muzida ko desi ogosre ko den fo ba panyi mo ono ko sa ko kan den so ba ma wona fam ko ko ba biya o tuna se na ma wonon kazai ya o jenji chumi no do association yo tumfo chami dia e won ni se wa ka se akonya no toye no anu ko so ba panyi no mana ko nyan transfer oba panyi no ale suma e panyi men se o ga kan chesa akonya o se media na fini pamba ichonka ko ko pa so na mani me ko na me de mahene e ho adi mani ina bre oba panyi wasum na nekrate bi da wa 1971 oba panyi kuya oye be ma ba
nanka o ma no fa di akonya na tumpo kokoware da wo ma di asem ya committee di asem ya me be de grata ko che na kwa so ni takwa na kwa so ni e hu no sei na mi bra di asem de me na ne ni je sa ti akonya no de me chewo 3 billion eti me ba ma na pe mu 1.5 billion breno en kayeno naminya eti oba pani di be na watwe no ono asa frem se wono so ko yi nipa na se anana na me tra ko nyo na so be yi nipa ka wan fremi eti ma me sre ko bo na na kwa so nya manye na kwa so ni mama yen kwa mienu na ko ka ono ne ntam mi wura mi kan mi wura ntam asana be ka santi me wura ntam ama asembedu nenim ono nam se minye sikaninti o ka se ma fesika nka ya ma fa mame etim be fa be se na utumfo twafo hini na bafo e de ka ta ko ni ma de ka kire bafo se asem utumfo di otima ni die ni se o be kan kore man yes kan community no frasa wasalo ka tenu se oba pani engusina kunya etinananom bichiomika eba alimfi abefa yankwa kokan tambuna na kwaso se ya wadan otumfo no masoso mfa ye donti so ma ye koyi abranti ne kire na ono so jinsaye a eto mi urantam me kopa oba pani no also e kan tambu se ode nipa no kwakire na kwaso na oyi ni kire wa akasi program na oto asantweura entam eno anna adiachi ya na kwaso ene oba pen ma ya chinkotum kokoro ma ne dana ya wada na kwasite ba ma meti asumdi abantmen mi afa asumdi amasada no enti eba sa no ena me ba sombedu tafo mi yi ayokwa bato tafo ni eti dia ba ene se tafo hwe mo na fe na maame no na omma ne fa mwoso na dia ko no mu se eniema emwa me ho na musase mi ranta se maame no wonya dia sini wo ye bema ba bi dia ware maame ne ma ne ye ma mienu ana ware mi nua ma no ma wo wonya dia sini wo ye bema ba eti bi se mi ranta kan ya na sanity Medemo so omuko yi ni kire abrante ne kire photo wa ha wo mu bose abi chin yesi ni so oba panni wasesi na nem a photo ni video nyina wa ha abra me kan tam ne cha me demo nti wo ano ubo sebo fa mo ne ntam paso ne ntam ama se bia se mo ka se wa pe ko yin ni ba ba mo nusa ya bayani and ya bayani sa na de na mo so kan ntam no body o kan se ma so sa kire mo sikana se no ote ho kakra wa kan se ni ko kan ote ho se kwaso yina je sika na amount ne de wa break wa yes wo kan ana chamefo no se na nye eno na wa ntam asem na wa yani ane de obegina ye mo kan se na kwaso yene age ni sika wa yes wo be kan na chamefo se entam asem ana abeto yani mu asenti tono tobo eduru wa ye be mo waka efi wo na on kan amount ne de in fact me wa kan wa yani mo kaso age ni sika so wa kan ntam na se be pro o sidi pa no pe go mo funa ko no kai do atamo na ntamu mo ntamu no aye ba ko no yokaku paso yin so aso ka no muti ntamo ka ene sese o se muti ntamo no ka ntamo o se wadi kan e kan na paso yin ntam ansana oba beka yewra ntamagu paso so muti ntamo ka ntamo ni na ano no eko paso yin ye wo so kan paso yin sana obeka yewra ntam ti dia ba ye ni no ni ama ni mu se
ne ntam na ɔkɔ na kwaso ɔsɛ ɔkɔ aso bɛgye ne 3 billion ɛna ɔtwe 1.5 ɔnya sika no ɛma nti ɛna sɛbe ɔbua no asɛm a ɛna mo soma bɛka ntam gu so sɛ sɛbe sɛ wotena ase ma ɔba no bɛyi ba kyerɛ wɔ a wotu yi ba ntam asɛm ɔka yɛ no baafo asɛm ɔka ne sɛ ɔbɛka ma ni kyerɛ otumfoɔ agu asɛm na meme dane ano na meyɛ konya na ma ɔba pani a meto nka mɛna ɔbɛka no fie sade fie ana ɔsa ɛbɛka deɛ ntam ɔkɔ ɛkɔɔtafo no ɔse ɔwɔ krataa kyerɛ sɛ ɔba pani yɛtu no akonnwa so na ɔnyɛ de hyeɛ ɛba yɛ nim nana no hwehwɛ mu nso ne yɛtu ɔba no nana no bɛgu so ɔda wɔ ha ɔmo nso ka saa sɛ no wura nyɛ saa nam kan no ɔmo no ka saa sɛ no ha nane wa no abɔdana sɛ no ɛdi kan yi wo sika no ano asɛm ifiri wansa yɛwura ntam no so si no nyinaa na sɛ woyɛ ɔhene na sɛ be obi de saa sɛ no to so a no so wɔdu saa ɛbɛdi baafo wadaroma asɛm wɔ hɔ nyinaa ne sɛ mebra pani a ɔyɛ adwuma wɔ court ɔno ne kɔɔ ne hɔ ɔna ɔkɔgye ne sika 430 million nti mebu asɛm ne wie no mewɔ hɔ ɛna mebra da wankɔ adwuma ɛna obi frɛ no wɔ kɔntra se sɛ mosisi aba hɔ sɛ sika no a ɔbɛgyina deɛ na asɛm no ɔde sika no ɔde bɛɛ no mabu asɛm no tia no ɛna ma mefrɛ me bɛɛ fii sɛ akwasi asɛm a wamfa kɔfa bɛɛ na msɛ na adɛn na bra wɔyɛ saa na ɔde kɔto mabusua panyin wɔ ha na busua panyin ba ɛna aberante yi koraa de sika no ma de bra ɛyɛ me di kura mabɔ no abaase sɛ di sɛ sika no kɔmaa no ɛna ɛni aberante ne tena ase ɛna bɔfa kaa sɛ nana tuama no ɛnyɛ hwee ɛna sɛ state no bi tua nyinaa de ma abaase de kuru mabusua panyin tim a wɔdi mu adanseɛ a ɛnyɛ ɔne me bra koraa gye ho akyi sɛ me bra sɛ wo ma me 430 ama si dɛ bi sɛ state no bi sika yɛ mu akyi ma bɔ sika no a mede bɛyɛ ɔba panyin ayi ma menkɔ yi bi mmerɛ no ana mi yie na adwuma mekɔ ɔfa tim bi ana me ne abase di kum sa abase di kum bɛka ne kora tim bi dɛ ɛka asɛm wɔ dɛ ɛyɛ me nua panyin ɔsi bɛ do ana watua bi yɛaka wotua mi tua sɛ ɔtua 630 ɛna otua yɛ ɛwɔ wo disika kuma no ɔhene nana wɔn na sika de ma no me ne dukuro no a wɔka nam ne ne de kɔɛ dugu no yɛ wo na de wo sika de kɔma ne bra na na sɛ wo de kɔma na yɛrɛ ɔda roma ne bra ne ba yɛ hɔ ana ɔmo yɛ di sika no ɔsɛ na n'asoma ne sese yɛmra yɛmfɛ sika bi mra ana mese me nti ase nti mɛkɔ akɔ bisɛm nti mekɔ me ne mabusua panyin a ɔgyina ha ɛne abusua no bi sɛdeɛ ɛbɛyɛ adanseɛ bɛbɛ wo nti no ɛkwan no ɔse akonnwa no ɛka wɔ ho na ɔbaa panyin krataa no kyerɛ sɛ yɛwɔ poko a yɛde asɛm no ama yɛ anyɛ hwee koraa no wɔyɛ hwɛsofoɔ nti wɔse yɛpata no na deɛ waduru yi deɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ obɛdi mfie bɛntu nti yɛnhwɛ na yɛmpata no bɔkɔɔ ana yɛsɛ yɛwura sɛ no ɔse 3 billion nti na bidu so kaa ne na mɛre na da bia medede asomdeɛ no berɛ yɛwura mekɔfa abakyɛ no fi busomtwe de ba ana mekɔtɔn saa kaa no ana yɛde 1.5 billion no ɛkɔkɔmaa no ɛkɔmaa no nakɔ aso ni mekɔ so nyɛ me nko a menyɛ abusua mpanimfoɔ a bio me nana wogyina m'akyi nso ka ho bi ana yɛde saa sika no nyinaa ɛkɔɛ ebi akyi no ɔda ne asɛm where are you dancing ana wɔatwa mu 600 ɛno koraa no na no madaroma yɛwura ebi deɛ no na yɛ mu kwan bɛfa so agye sika no nti yɛkɔsrɛ nana kyeame wusu ne di dato akɔ sɛ sesei na ato yɛ no ne sika so akɔ akɔka mu ana wɔfrɛ no ka kyerɛ ne sɛ asɛm no yɛnyɛ ne fie asɛm na wɔmfa ɛsika ne de ɛma yɛ nti ɛka yɛ ano so na na wate ana wɔfrɛ na yɛkɔgye sika champa kusu frɛ no ɛka ne nyina kyerɛ no mka sɛ kyerɛkyerɛ sɛ bɛbrɛ a champa kusu frɛ one of you dancing only ɛnana ɛna see we don't know you ɛnyɛ saa da sɛ ɔde asɛm ne too so ana me yi afɔ you to was be that every point that's it you know we say we one of you dancing ɔmo de minimum ɔde ɔfa bibiara ne no nikro no ɔde kɔma me brata what see one of the bread 1.5 yɛmia ne yɛde brɛ wo meka wo bi yɛbɛsika no anhyɛ wo bra hwɛ no aka wase what akyɛme kɔkɔ so bɛdi mu daa sɛ ɛkpa sɛ biamɔ sɛ ɛno nti na ɔnya so de kanta sɛ kɔɔ so a sɛ mekrataa bɛdu anim wɔ sɛ wo so wodane asɛm no ɛne ma ɔbaa no woto takɛseɛ
so ana nam se sebe sa to no ba ni te wa ma na sebe you na bo tena me bu sa ke sebe ke wu ni wa bo tena ni bu sa se bo ya bu so kan ta bu na ka wura pa so na ka ko sa aba sa no so ade se no mo sa no an yo bi mo mpem so se na we da be se o yi dan se bi e fru ho be a we no be ka wa se ma che ho se o dan se o yi no se 1.5 billion cedis na se be sa te ne e bi kura ma na be so a na se be ka fo wa do be bu o ko di muska ko e sa na wa he de na we e fata ATI no don't that's what we catch this ana what does you do that say what fight what you say state when you mic where they Madama abutra wode ka so de bia ma se me se ye musa be be ma no se ono se de be na ha no ne che mu a wode che mu ana se waru me bu de tuma ne kan tam le bu no na pa mo ne so ka so ne so se wa do ma akonya no to ye sa ma me ne friend no se akonya to be forward e ba so ma se wode do ato fa so be ma na ma nye kwa so enti ba sa no na se be ọhún sẹ ẹmọdún bí bẹẹ mọ fà kàtà 1971 kúnyẹ pẹ dídì yẹ ẹni kọ kyerẹ n'akọ aso ẹyìn sẹ sẹwọn sẹ bẹẹ n'akọ kọrọ di asẹwọn bẹẹ ẹmu tí ọba náà yẹ sáà náà sẹ ọkọ sẹ ọkọ sẹ ọkọ nyẹnu ano ọtí àti ìhwẹ mu no wọn sẹ bẹẹ wọn di ní sika 3 billion cedis 3 billion no sẹ bẹẹ wọn nya tí wọn kọ fà mu 1.5 billion ẹdi brẹ no wọn ká ọsọ ọdún sọ nǹkan sẹ wọn kọ sí àwòwà ọdún kọ tọ yẹ ọdún bẹẹ bu ẹbá àṣà no na se descano de kana mano ana obu asebiti ana se oba no gusina kunya ama no dika ka ono so entam sintam na bele ni mo won so obo so ko fofra kunya no ana on se descano de kana mano ne sa de ne so o mano ka na gusina kunya ne dia ana no siri wa se ka na se o trans mano go yiri be bia bla wato takase ona sa ko ba no se sebe ono so o de de she o to se kunya no a o to tu wa takase adom me bu de ba ye no adom o brempon aka na fia sana na me fa no kure me se de me ni bibia ti kasem bia ma bia se mu nti tane de ono ase ampa oba be ka sa ta ni gudu so ti ka na se adu mti na se be ka so ka ntam no se aka ne ntam na se bo obu ase no ntenche ade a che na so ka ntam ase ne ntam ade ku sa diska no ase se no se no do je mo se ni nua ble ko ti ye ti ni ko ti ye no wa da me bru e ba sa no de o bobo na ma de ma skano 630 otwia mo 630 no e busa dance de oyi no say dance e sa dance this kind of ma ne nua no dance dey bi o mo de ba wani mu nua de ka kire wo mo am pa ba sa no so no say nua no be ka no ba wani mu busa na say e say pata ma me no ma me na ta ko nso a kire adoma da na mo gun fo say o mo say na de ko kire ba ele was mo ko Mike, my Odubacha. Yemi ne no atu agina. ATI. Waje atu, agina funso atu. Dibi na bina. Yes. Sikana abrantia no boy ne di okan nyina waje ne funso atu. Come on, mama, okay. Sanity. Okay. Ana badi we musa pe boto posa tene no. Na wayas ade no be kan. E ro se musa no se pe boto posa tene no. Posa you dance na ma be kan. As se be dance no ko ro pa so na sa. Para be bu. No me go posa so no ko tina. Ado me bu. Ono a ko dia tu. E bu so no akasa. O se ti sa ro 1.5 no. Ado ase bu ase ti ano adom se dibi mo de bo se do ero anye ni e so adom amene nya kase
when you can say several dollars, said what is so sad to my buy is over Sancho. Not any, but you are going to open us one more. What do you want to buy? You are. And I said, so additional, you have done it to one. I don't buy it. So as the same, if you can't buy it, best before starting some buy over Tombi. Tombi, you don't be over here, and I said, what Tombi, but you know what I say, but in my areas, never one of our I must have looked for home. Would they promise you earn some about you? I can't have some, was never Yachi. I don't know, I don't know where. They know where. Something you know, debut. No, you are some. As somebody got up to say, got and said, look, tell them to create, open up a origin. To become a simple Irana and become home. What's that? Who said, oh, about the go and go fend me back. Amra, and the things by your own said, they go to this machine as I walk by you. Other man, it's a natural debut. Go to the room. It was as well to the moon about 20. What's it also 24? 24 number you. We are money to be confident, we are money to be right. We did this animal to be. But you're trying. Penny would you better say? Consider in the front of us. Or Penny Ofiapia, Paso What's the charm? Penny and Chubati Ameni, Paso about the Dominic. What it was. Or Penny Oswine, Paso Fine. Or Penny Adamako Ampofu, Paso to Dominic, not Paso to Dominic. I don't want to do without. Or Penny Amrapu, Paso Uncle Latin. Madonna, Dane, Jamie Sebe, not Paso Jamie. What will you not say? Yameko, Giacomo, a Paso Jamie. I don't want to pay for John. You move why you know. Some of your brothers not do musica. Now, you will also one coming to pray. So, who you want for one question now? Come to pray. You will assist with the mama, and I'm going to say the way I didn't somebody 1.5 billion. I was only 3 billion, what you have about what you since 30. As a corner service, thank us, Mono. That's what money we was more one money man. That's what we're there. Oh, I want to know what most era. Also, most not to another group. It was about the home. Yes, I didn't have been for Yama, Yura Dibim, Yura, Emma Dibim, Emma Dibim, sir. Oh, what will be Minesa? Oh, no.
Beba Channel. I don't know, so one of my area. I'm ready. Yes, and the guys are still more. I saw a day in the area. But this right here in Numa, Akasacha Champion. One idea, what you inside. So, of Brimpomwa, a dear Batahono. As of a dear Batahon, and I didn't Yellow Dean and a Batahon. Now, what could I tell ya? Akaunya Betanaso. I'll call Toakunya 1.5, 3 billion. What would you 1.5? No, but you will I will say, one year. Yamu come for so. As some about Abatomanim. Mobile any panaba case casam. As I come on Yabu Tenum with TS Canum. One Yabu Tre and TS Canum swap or case cas or Cayano. One team, what die. You're right, young book for so, Omania money. You're not passing also a two side. You're right, so whatever. The pay for ya or more or Mabutu for you. Make me yet one much Omura Chepa. You're right, so Pamomuna. Pamomuna, I would tell her. I don't tell about your mother and part drama. You're not Pamomuna. I need to ask them. I don't watch it. 8 years. Nana no Mukasa. I don't watch him in an animal for any Yamian country for the Yamian with Yaman. What's inside? I don't know. 8 years. Nifa. Pastor, why not? Said he country for kind. Who be Yakuna? Who be I? If you are getting a decima, say, Koya, would you walk with trouble? Walk with trouble 3 million. And yes, got it. Service and God, where you're a young train. I'm answering one of you. You can make a so good. They were face and trouble to do. See, I for one call. Would you have you want to inside? Never follow so. Woman, I'm so one Tiasamas. Then we buy a book to you. You can come around Quadaroma, paying for the ever you don't look at. Now, Pastor Media, the young one. I don't think. Itu kuacha mimi. Na kwa so. Ebia asem ye duro dia training. Esre bi ma wanye yi. So ba ye ya omo kesi kasem na ase ampa. Maji. Ene ni ka yesre bi ama. Na ugina ha kase na minua na kwaji ye David. Adarma said ye na nam ni fa kan ye no. Ebia sike kra wo je panifo ba no bi ani ho. Ena da bi sra o sra ko ye no. Benyi ni se wo mda mo bi o mo ba fie ha. Edi asem na mo kan ba no mo nti ase. Sra no mo sra no no mo nyuma de kra o mo ka. Adarma panifo de besre na ko adwene wo mo ho. Na kwa so ne de wo jan kwan. Binkum. Nana no ni fa for kan na ni konya so for ni asem no man ti ase omo na ye be se bia mo chido so va sa le no for be se ni akeni asem asese esia no are o ba kwa so ina no otia kunwa so ayi mo pelifo e kuti be ti na ase mutunfo a won ti a ma ono wo koya I am the May. What a brat you buy. You know, a one percent. That's a 1 2 4. That's a maybe a whole year.
sese kwaso sase nyinaa yeso wato eno amewu na mobi no wase ye bono ko oyene de oye no de semba de watu ni sai benifo so kwa yam fa so a be kan ye o ma tu fu pa o zo nyama Jasi. Otu bocha me. Papa. The one bedina Santi, ye to so ye to from who get yam etching. Smoking for Uncle Busawa. Katiutina, and Blacken, who are doing it. Tilda, or so in the day, with cleaning and learning. You see if you have given a name. You're possibly paying free. Sana kwa so yin ba ko oye ya ye pam. We oba nu be gina santin so I say be chere na chepe tu futupa. We ya futupa. E ben fo we ya futupa. U be tra santin mu. Se be santin onu an ye didi no. Na wo ko obi akomna ba wo ko gene bra. Ko so se. Me se santin ni tin wo ni ye didi. Ni ya mene tu ye. Radio waka woman. Kwaso ada me fi na gode. Osifi ha enye ye jase ye kan no. Kobia. Ewra chiame. Ewra nyeda na sensa se wo mi aka. Ye ni kan na ka ba wo gum dodo so wa nyama. Ewra daroma. Kwaso nyene ade a waye. Oka sabi na nanom a edi efi kan na nanom ho no ebi. Ama ye bona nanom din bone no oka ho bi na asama ba enipa na ba ofie e de krata ba kire wo waje atum se ampa krata we da ho no de a enye na eye wo de a na waso kofa 3 billion e fa bra ansa na me de ama wo enipa ne de 1.5 abrel na ni nyina ati chese de aka na me so sunti wasa aka ati an na se wo eni eso so se wo da so ye hen ah esa ni na da bia nka sabi no wona nanom din bone asem we die udi hina enye ye bio empanifo no se de nanom bi ka no ma anti ase na omu di mi ka na omu ba ye we se be pa che obi ama mbe pa che wa ma ne se efutu pa mutu no ani se na mutu no fo ho no mo ayura da ro ma ne empanifo ni nyina so ye be sere o manya ma ne o ma anti ase ni nti anya sa de anenka ye sra ma o mo de nyina akọ enso o mo so anya ma ne na nanom be kumfo mo defended do yesu wunua na no nkyerɛ sɛ boa no saa asɛm yi ba ye mo kɔ gyina ba ye mo sɛ ye be madi ma saa ma no na mo aka sɛ mo gyina hena mo be madi ma mo bi asɛm ba ye mo ampɛ mo antie sɛ de sitie enipa no sɛ ni kanka mi wura ntam wo antie mi ntira me kɔsrɛ otumfo ntam kan ye mo so aka ntam hunu ɔka ntam hunu nsɛ na mo be madi ma no na ka mo akɔtena ase omo so nya ma ne be kumfo so nya ma ne wura omo so ntum de Tout va jamais mon fils. Na reso ye kan ye. Aye kwaso hini, nana kwaso hini. Do ye no enje yi. Na medical ge free na bo kumfo so. Omo be kina ensem omo kan na miro adaro na sisi so. Omo nya asem ko se bi benkumfi a ense omo nya abotire hwem. Na ye kan ko bo amse omo nya kan ko. Bo so omo nya adade hwehwe ensem mu a kani na geti be mase. Ye di kan aya ye se behavior ko so yi nani. Ensem omo be kina ha kan na endoso mu.
and Tasu Babura. And I was so made you're a Daruma. O Coca Supra would need you, my dear. Mr. John Wayne. Now, face so. Obana and Namuswa, a coffee assassin in Nabayan. Ura, a Koyan Beso, a Bemama. The Australian Wine. Then Penny Fundy, Wadaroma. Epsoman Tias B. Tiesho. Na Wadaroma. But no, the usual way to was answer. About the to was Obano. What a coffee in Nabayan. Wadaroma. When you pass a patch of women in Egypt, you are down with Jan Wine. Nabos. Ele kakra kanu na. Paso ni. Yo owo nyansa bibiri a. We na de ba wo. Yo owo so ni nyansa pii a. Ye de ba no. Asemi ba yi tie di sebi na mama cha me tutu anu. Asema obebie wa no a obeka ne se ne brother bi ene ko ji sika no. Sika 430 million se ena wo tutu. Ansa na ye bo na bo no ama o wa dance e si so se bi obra no kura na ne kan wo kan se 1.5 no watu emu bi. Ansa na dance e bi be so se watu emu 600 and something million. It is not 430 ne ko ji ye no. Eni 600 na afi wo ji atum se wo ji ye na se ni mu de ye ni enfa. On pa so he. Ya mamu nye sa. Se bi ewura da Roma. Eti we yin na wa e kaka ata mikrofo ye wo bebre hihye yase. Ebi wo bra ye dia fana che wo mu. Se be yo mekwa kwahwe wo no so abeka ye ho ye dia basu ye ewura. Ye ye na ye enye sika enu ne ene we wi. So. Ni wa da Roma. Paso yin na dia wa e no ni. Wa tu ni sai. Bi yin ni yi. E ka bi ma no ni yi. Penifo no so se bi mu sai sai mu tu na fupa. Omo sire ye no omo ye se ye kwa ejina ba no kwa na rere se mu bi beba. No mo kra be ka se ra Daroma. Ebia ye ase kra yi mu ri bu ye. Mu ba ya mu nyina mo se ye be ko nya sire bia ma. Na we fupa na mo tu no ni. Afutu pa na no bi se bi o ma ntia se mi fra se ni o ntia. Ye ko so nyina o ntia o ati bi. Ye ro Daroma. Na go mu de na no bi se ba fom ko bi ahe se no ne be stress e ya maninya ye mo mu nya ma ne no mo so ni na ho na tire bi o mu nya he na o ma hwe yi mo tunufu wo no so de age pa ba da so na paso hene de udi hene ni yi e na no go so ene wi bi amo mo do pre o ba e se kira ka kire ene ye wi ani mu ansem a mo de aba he ni na ensem no enye enko esisi so pra eti kan ne kwaso ne seni pom eni ye nyina ne de bai na mi ya he ma se de o keka ma se nyina no ase de wo kana wo de bo wo nua ma se wo defend wo na na enye sa ni di nua ya de nya se chire ka no kire no na ya strike se bra se ya di no kra ma ye ma no kra ni aduma me ni go fo da du be ya de na nya mi ya ka kire ni ndi be suya ya sa na ma ko mani etimi be na mo gokunfo mo so ma ni maduma yi mo nya ma ni na mi ra Daroma na pa so nyire de ro di nyire ni ya na kwa ni ya ko so ya di ni ewura ya ne tie ni o se no kura ko an ye kunkura na aka kire se miura se kan mi na ko ye makokum obi a akwam bia so na wutina na achiame eto fom otumfu achiame eto fom ato so nyina na da so ejina ba ewura ide kantentene wonne ni panimfo nyina everyze asam no eba o muti ahimfie ho no o munim ne o muye to na ni panimfo nyina nko sade ne na nka panikai o mfo na asam mu de bae o mu hwase mu ye kwaso de nye yase wonu de ne de ye o bema on de entama obi akansere yewura tankasi akagu de bre ponso so akwanu ni kwan se o kan tankasi egu nsuti na bokumfo so yemo munya mane na vetiro kwatena se no mu hwe ase bi mu o ma hwe de ye
Azone. Wanyade. Wanyade. Dewra Sante hene no kre ena ope. No kre ena nananu e bikanfo edibu ya. Dewra so aba o to aso. Eye no kredie ni akukudro. Fa hodie ne dia cheche Asante man. Na sabi ujira yewra ni edi atro de emfata kra Yesaya yesi edi no kre ene sompa ebe soma Asante man ene yewra Asante hene Mira onfata akonya adaroma Fasila de baba wo so ba putwe da nyina e bia ya da jinsem ba bia ba so bia ya kan wasem se do je Asante ma so no ma asem nke rafa so a wo se rafa ya fama no na de owo wonka awon so na abe ya se ya be anka faso otufo se wonye na de wo si ye no wonka eni o Kukwama die. Nanum kasha. Ghana hinye na ugato nsa mensia. Ne dura. Adopani no wuce no adobo. Matama no ko. Wo no nsa. Ye ka. Ye ba ye. Wada ma asifem. Asifem kasiya pa. Sawo to akonya abodi sika. Amechina. Ebinu de ensa teneten yeso. Wada ma besa ma na wa yi na fiwo. Ya nyi sa ka mo we entu ye ho so. Do fiwo. Na panimfo aka ho. Ana no bi se ye ja na mu ja ma. Kama ni ya. Man so ye ni na ni. Monsoy ninanim monsoy dinanim so mo chana traba ya sa se mu ni de ko so ko nkura enya bede dwa am wa moti Asante se muti de ko so nyina na mo ko agina ba na de to e muti ni nyina ni ense tire nka se sabi wa nye ni mo antimi se di bi na mo de ba wala me so mo fa no nyina nko wo mu nyina ko a addition wa di fie ko na fie bia ko abesa ba aniesi amom da ka wa mi aso ale ti me no so e da no fa no ko wani wo ko na so nyina Kira Daroma. The free people for so said the Mimian and you know okay. Penifui na mo me say. Entimura Obasma, I am within a chineba. I am within a chi, Mobisuya. Mumno Sunny a cancer fear. As some see near their mamma said, Monko Namra, the Mura, the Monkan was a man. Once the chairman cast a wine in ye. There's some other cancer moment, even one. Next of all, Kodia Nay Gamo. And one on Tini and the Bunkra. I should dare call in the Bunkra and Echo. To Kodia, no one Echo. One in ye, young sir. Now, as I see a situation in the country, now Omaka, when you foot you have been born 40 billion this year. Who say do in any over no crash and no action at your back. No, ya bien, never dream now to miss the children country and a chance on an air. Tidias a country on the as a someone where or Tina on the boom ground, for your one, the bit me of a gentle so didn't mention one. They are many answers so. But I'm a baby could force. Almost no cranny said they know about while bass and by neck and woman some more people how Mokana. Which almost said some of you being Kumo, woman to Mobo. The some Lomoka is so. That's a foreign a fan saying unity. Now, Obiti said, and now, what is saying? Sex, watch it, about them, watch it. Oh, see, when you grab your foot from Bombay, Namodi and Kamacha, more.
ɛna mo ti so ayɛ mo wɔ sɛbe yɛwura na kyea mehene ɛka mo ɛdeɛ na moyɛ a sɛ hɔ ne wɔ ma asetena koraa de duru deɛ deɛ a ɛfa amammerɛ ne amanneɛ no mo mu sa no wɔnkyerɛ mo na wobɛgyina yɛwura anim a ɛnyɛ agodie nti monhyɛ ne nso mobɛgyina yɛwura anim deɛ sɛ wo sɛ woama nneɛma asisi so a wokyerɛ mu yɛ kama yɛ sɛ woka nsiso woka nsiso deɛ nti na moka nhyɛ ne sɛ waka ntɛm ho ɔbaeɛ wakyerɛ mo so di kan ka no ne wura ntam ne wura no amfa ne ntam wɔkae no anyɛ adwuma ɛna ɔma akwa so ɔhema no ɛnkosi ne hene ansa na ɔsrɛ yɛwura ntam kɛseɛ aka ntam kɛseɛ ɛdeɛ nti na ɛsɛ moka so waka ntɛm no ɛhɔ na mo so ɔma ne yɛwɔ enti ɔdaroma benkumfoɔ no imahene ɔbɔ ne ho mmɔden bi nso akakra na sɛkyerɛ ɛne abɔdɔ makyɛ ɛsɛ mo boa na mo tie yɛ na atwame no wɔ no a biribiara mo nkwati ne na mo musa no na ɔnkyerɛ mo yɛ mo mu nya amane no nso ɛmfa nsu adeɛ ɔdaroma ɔyene deɛ yɛne ne so mfie ha ɛnyɛ yɛ bio wato ne nso ayɛ ɔdaroma Yo, one of the was here. Yo, come to me, quality and the apple for yo, I said, you cook and another and buy yo, be unfinding some the mob, and I'm saying, the milk woman, the duck yo, and some catching in our entity. Yo, man, come and I'm but I said, Peter said, sir, or sir. Na kwa so ntam di ka kan ansa no ni na yo na akwa yo adam be bru e ja chami de e de kan di bagu yo le se ni nua no yo ni nua no nyina se on kwa e ne be ka se on tran da bi yo se kan manua se yo yo na bo kumbo so so nsem no ma ntombo ase ankom kra o memo ma bechi mi nti o so o ma nto egu ase anhwe mu asem no kan klasa na so yo e ya meninya yo panimfo yi se mi nua no e di kan yi se e ba ye no o mpa nkom be kase yo ba nya ni yi om no ba ya so mo de pi no kure ni yo bravo dia o je bravo on from panimfo on kan je se me je bravo yo the penfono and country on Mama to say that be bravo and gentlemen. Yo, and the whole to us already, and then Mumbai, no, Jesus in the sea, yo, and Uncle also Becassa, yo, Napa, why you need, and yo, the Miss answer, the moment in our enam and you check again. Yo, Napa, so in the Medina, so Kuma was to was a church in Muba, and yo, and one said. Oba betina yewura nim pa wonim se na yo na obetime gina ka se ma nyi se okwa gina ba de a yo beje atu eno mo ken se odi nsuo agina onum akasa che sante yo wusa asuso no do ka he no mempen nsuo enyine mem enkasa nkyere woda yo ndi se odi nsuo agina onum na akasa che sante hina no se watu yo odu nsuo yeso dia yewura ngo na betima ye obia yo betima yo yo na kwa so yin we de yo enyi yo emane yi yo adam rebu na na mu yin nara nara se na kwa so yin de jana kwa ngo yo mu ke mana enyi do no ase na ben ko no o banya ma ko so enya ma do da yo yo ATI. Yo. ATI. Yo. How you doing? ATI. Yo. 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 ATI. Yo. Ano so tu bosa wase na nanom enkonwa adema mo amhwe so no ani nkuru asebe nkuru sema ehema se no se wansamba se sema enwo nkowram oni e wo ho no ananim ya de se sema ebeka ya wo ho no ara enu nuru ma de se sema ebeka ATI
my papa, you better swap back. Yo. Yeah, so by a Bapani, Beman so Bacunia, Sabi, as some of our home, necessary, Bob and Moa. And once all the old transit, no about the count, Massam. Yo. So, one time over can. Says, maybe I could say, no, 2,000 now. Yo. Say, Bassa, one time over can. Eba. Now, 2,000 says what we do was now say a moon grab idea. And as a bit, now you're at on the back. Yo, Guswara, and the Musa Brantia, a woman's customer to you. Yo, says a baby discount also there. As Santman have a can. Second day to move, the person there. Obia physical Simpiara, Evan Yasam, and Obia was under this Kamaka Mao. Mr. Punya, your tongue. Yo, so him, some Papani, Sister Papani, some Kafabu, and was some, but one Muslim Cabra. Send beto wani mudi ya ene se ka wo hwe bukura lo ka ko me fa ko nyama no nka suja do ka no ATI so maintain dia usu ko suwa kunya sikano so anu se dia o se no papa di ko suwa kunya ATI na ko so ne o ba sikano edward mukai yo no ne sum na edward ka sikano edward se ko na sum de bia ra ka wasam mo se yan pe ko ne bani sam ya me de ko na ne ya ba ko na afata de no de yaw sikano edward mukai c'est ça bébé canon là du fois ça mais azase ya jindi kata to so no cha da be ko ya wo cha o se na be ni nya wo yire ni e da kunya no ma ho yo abrante be mi na na wo mas billion bi no frio e no so sa se sem sa o baka yo aussi abrante bi mas billion bi abrante o so frio ko aso ho e no so sa se sem sa yo baka o se na be so be flow to fo so na be so na de wa yi mu ta tan tan yo yo ọba sika ẹdu ẹnu kan ẹsẹ sẹ ọba sika ẹdẹ pàṣẹ ọkùnrin nù. sẹlẹ pẹlú diẹ wàkàn ẹtuwadeẹ kẹsẹ paa ẹnu nù. sẹsẹ mi bẹ bẹ so paa sẹ ọkàn sẹm nẹsi obi ọkùnrin oso ko diskadi adane amano sebe no hwe diskadi a sebe no ko na ne dia on diskadi o ko na eti yo baso o se ne dia o ba ko eti o se ko ne ni pa o be ko na so ne no ko die be bosa tekne eti yo o se ko man se sanjene mo na mo fe yonu na wa de so no Emma wo for the reseno. Wo ko na no nwa Jesu no atena ho. Masa no masa no mo fa Jesu aso. Yo. ATI. Yo. Ye wa ye de won fata so. Yo. Se de wa ye de wa so de won fata so de won. So ba no wo no ine ni wo ine ni ana wo so na chi de na wa ye de wo pe. Yo. Yo. ATI. Yo. ATI. Yo. Yo. C'est le pays faut dire et nan mo de mukura no obet se mo de suo nyansa benya mane mo de twelwan na obi fufo ba mo de suo nyansa da aso mo was oba mo fo ba so mo betwa friend de nim se ye ba na so be na wo ba yi ye be tira tire pa abra futu pa ya mena mtsepa erofu pa e do takase ya wo ka mo tase sei ATI mo sa be ku fu mo sa na mo ko mo ba ye ya ka e mo ni mbra na mo ya de to ani yo na ma se mo de ya press ya ni mo wi yo ye be pri ye chi na ga se ya ma ni bi se se ye ni ya yo
Gano pomo kaya ga mo ko pe mo bra. Ya ga ba ye kwa no se no ado me bru aso de asie nim. So de se be come so be de so. Ba kwa me pi achi. Ka mo ka kwa na so ma mo ka no mo se bru achi ko ba. Yo. Etie. Yo. Yo. So yo de te se me di. Akwa de bribe. Sabe, e de obodo ko mo obi. Le ba mo se, ye bo na ma me di. Na bu je se yo bla so me che so da ye. Wo yi na ni. Etie. Yo. Se pe ni fo na obi a nya ma de. Etie. Himana mjiza mebati mejeti mwa mbaba na neti obeja aye Yo. Mwani bravo mjezi Bekum, on sait que Maïen, non, c'est de tout, c'est de l'eau, on est à Péjana, à boire. Parce que vous dites, aïe, mon dieu, bah. Eh, tiens, la promesse d'y aller, mon débat, Yo, c'est la promesse d'y aller, eh, tiens, on dit la promesse d'y aller. Yo. On se moque de la promesse d'y aller. Le map pour le Mounia. On se dit, assez de non, on a des chiens. Ne on est sur une et non, comment ça se met au poème. C'est mon débat là, on est là, on peut coucou, eh, tiens, c'est mon là, ça c'est mon mané. On peut dire, eh, tiens, on se tapait d'abord, on a entendu, il faut pas aller là, le monde mané. Eh, tiens, eh, tiens. Adoma, I come in sorry. Você tinha ido for one. Como é que eu faço? Baba Nino. João. Yo. João. Você sabe, como eu fui robiar na Baba Nino, ele me mandou. Às vezes eu vi um eu não disse da colher mas não se diaba. Abelu. O beja sana o ma so se ka do ka be dibi. No ma ewa. Ala so ko transi na bielu ni ko transi. Ala wa do buzana. Ase ni bon no ti mubi. Ah. Na na me se minti mubi. Oh ha. I'm not sorry. I'm going. Brazil following. So they all do I. What's left here? So we would be quite possible to come up for you. 4 years of a brown, I saw the man. Then before who would train me. I got Tony. And then so we would not. So, about this car, I will be able to get a movie or probably the answer. Today. It was what to say. Playing for the more day, but what's with the man? Today, I call up with them was so you and I be a feel. What would never open them in the other man? What for woman? So you see, what they need you, Europa. The young man will be a company for a guy. If you are the walk, never go out and I said, man, is it? And because I perform much more good than you are. And now, I'm ana na mo so ni the fact that na me go ni bia ya okay o de hono mo go ni bia You see, I think it's a
bɛsi akyire wakye o na bia Abafo esemo eru atrase acheje wonye fo mra wai. Abafo mo fo mra ko mra. O pe fori na mra, pe fori na abo do mo pia wata wa ni. Mo do pia wata wa ni ba. Waso o fo so ma. Falibra. Fo pe ni bra, yo bra ka so ni ba wata wa ni. We are doing 9. We do. We are doing 9. But if one who did not go on down watch it. As if one not a friend on war, no one go. You go not a friend over. I don't know myself, I'm not looking for Moko. I go for. We are John Yuru. Obi a kuma kumrane. Martin. Kuma kumrane nyemepa. Ebi ala woni jaka ba sana ya wada. Obi a kuma kumrane. Ene sana ya kana mo dia ba. Ebi ala mo de ba wi ani abu ma ne sana ya wada mo ba se to Martin. Etia. Tu wa pa ko de we kumrane. Setirman. Ata pere. Erishatu Japa and 9. Omunya ka mo mfetwe dwa 9 wati. Lewe a chowo mo. Amubabra. Lobo do ko ba tisia. Mo ko bi numra tisia sana. E bia mo de bi no aba. Wati. Si mo na mo ko bi numra tisia. Se bodu. Adoma. Love mo ko jana mlawa. Na dia lu yiro on kase bia bio eno anu digata no tum. Mpa. Da o forma se da from do nyaba. Kaso ne Last minute. Say the person at all. Hey, she's an Ugu Sulu Gabia, who has a woman and now was a German. I know that's been done to do it. Since it's a qua. I'm not going to go for John Medicine. And then I'll pop the number so that you want it. What's it? No, sir. That's it. No. I don't do as if they say they're actually there. And see, police follow you. No, sorry. One fan and just leave us around. Now, the drink and a put down and I be away. Now, open your mouth now. The another chance. You are better here, son of a
Mamie, Pacojan said to Pupam Guata, Papu to Yompa, Yompa, what you say, Pomama, and a form, as Santin Echuadia, Santiman Echuadia, everybody in Ampons where you are dear, Cassienti, Nidia, the engine or bad in Ampon, or was through Baza, say, when you have Mamma in Tassam, whom in Tassam, one who may jump, but ready Panaso, and a black will see your boy yet, but we not tell what I can name. So be a good growing and pendua, which you have one and two to you, or say to which you have one, and you are or come from. Kutunkatabaho. Ose tu topi so na many people tu. Wo jana mebo, kama fe kutunkatabaho. Okafrafra.